live worship. Hallelujah. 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 Eni anope yenne nyamia si emfa sedani aye yen kamfon tuntum peja emfa maonung asafo wadini di wano awama yenime muase no prudent nyami nshiro wano awenyi yamfa yansha yatamfo nsada nedani denyina awama yatamfo nyina koloba trenenano pai iye yaradi yenye udeni ndansi aferi yenye udeni oduma nkuma teteka su nyankopon wa ututu kachia kaba tetia banka bama kamfo kofie kodi kamfo meye kamfo uza woni aje ngono iye yenano pe yenye udenio Kristo yenye udenio oshasufo nyankupo yenye udenie una wakasema ponia swachi yedi nano pe yenye udenie papa yenye udenie nenzu ye baba tinadwamu baba soru wansa fuurade entina me sane mrane. Oh my Jesus, my God, my Father iye radi Yesu Richmond me ba Richmond and no sorry was citizen me say me ba Richmond adai wo fa bibi wo fa mana o si debi wo so fo nana de nyamia ye ne doso ene me sorry me twi mi mu na me hu se sa me na ye adwuma me twi mi mu na me hu se sa me nsa ye adwuma me twi mi mu na me hu se me hwene ni me nipa dwa nyina ye adwuma me mom me nipa dwa wo kwa nyina no ene me hu se ni nyina ye adwuma enti na ene me sorry a masre sa esanse oduma kwa Yesu Kristo no wayebi iye papa yenye udenie necessary account na uze wokati asifuasa asisu wodia eni enshira no wote mama enshira no wote iye mesi eni ebe soro oduma kuma na huze ama onu ankaso obe filiza wo king of kings ono ni ahimu hine ewe mewura edansi afere no aye bia fu nyankopo no me fe no ana fro na kunya me ba sakro ye boni dia na ya ma no ye homeso ye boni dia no o ma no homeso no ye nsenkyere ni akasi enu nti na David timi kamfo ne sa o si David kura makọ David minye udenie wo ye nipa woda makoma so enti ena no pese nyame bekasa woda na koma so dia my Father, my God, my maker ye enti me ba Richmond ye ono ni refi asem onim se ne papa one me nam no me de na me rete fifi asem papa Richmond ma me nto ade ansa ne ye de osodi ne wuram na no pai
iye mame nko Ewuraba na multi-purpose adanse hu nioma de ubenya na Ewuraba na multi-purpose ena no pay me chiache ye tiefu nyina omo hwe wo TikTok me unze mi angaza me mame obapa Julie Love ye Julie Love ye owu mi Julie Love nyame nhyira no baby owo bia o send the gift ne basa Alexis 21 Danko Lawrence girlfriend ni Eugene munyina nyame nhyira munyina afero community canteen so nyame nhyira Big Joe ye wo de mame nto adio anope ye to ade ne ye ko Big Joe ho wife no dia na ye bra Facebook eye Katechi live uko YouTube so amepacho bosaje no umehwehwe Katechi FM TV ubetu abunze na nadanko senior Big Joe phones and accessories chegu wo YouTube ni Facebook wo papa onze Big Joe no ote wono ene wo hihye obi phone no ono ye phone professor Big Joe de ono me friend phone professor ono phone no se de atie bia no nya de bagwan dia obeya ma anope Big Joe biemu abu akọ o se pragiafo ni jomfo ni nyina ekọ kropon di wura abu akọ office ko DKC edi wura abu akọ zongo mu wodi ko fa cough cancer suru wonyina baby o moto shout bread no o se wo mu nyina mo yenso nyankopọ wonderful Big Joe be nyina che nyame so be ko so ehira no papa enti se ye phone protectors na open screen protectors open earpiece AirPods say your phone unlocking decoding ni nyina de ye bi wo ho na titiru pa no iPhone phone mo iPhone say na mo de ne na mo nkwanchen phone repairers phone say mo de koma mo no me pa cho Big Joe de unya di duru a onu no tini ye iPhone 13 ma o repair wia na ye wo say iPhone 17 Pro Max she Big Joe na di no agro no onim phone ye rough my God ono no nkonkoro kan ho enti no ono obi a ho nkonkoro kan ho so no ade bia ho ye bia so esi ni ye me na me ka kire o obi a woni ho nkonkoro nam no ade bia wode ne nsaka bia no iredie ba enti Big Joe no unye duru ho a one ho nkonkoro ne nemti ne nsaka wo phone na iPhone SR11 kurana etimi bedani ye 15 Pro me na me ka kire o Big Joe baby o bia na no penya mi nsia no wonya okese ebu Total filling station woni ho ye number ni 0245 794 556 0245 794 556 Master Latif Motors and Spare Parts Pragiafo no na mudi mi so ye ene wo pe Pragiato pa de no ni Master Latif Motors and Spare Parts enti kawo na sefo no ma mudili impragia no na mo pese moto pragia no eno pe me kan fu Master Latif Motors and Spare Parts de amamo wai bra ne beto pragia no auto pragia na wato no ye be ma wheel cap ani asa ma long mirror ye ma long mirror wi ana ye sa de rice cooker asa ka ho auto pragia ni ese ma onioma we munyina umbe we na ofede enu ani Master Latif Motors and Spare Parts ebu akwa na kisa woni ye number ni 05422 45865 05422 45865 ye Master Latif Motors and Spare Parts Wadoma Royal Hotel mina mitaka masam se eni pa no ansa na wo no unkode baby ma hu se yes baby an wakoda no ena no sa Richmond so fu bi di niko program na so fu ne de ne ko ye me ba Richmond de wa bro Ewrade mo me ba Richmond ma me why mo no ma me sa gwa yi baby o mo de ne ko to ye na in fact baby o ko da ye na sonkron so hotel no mo de ne ko sonkron so we Richmond sa oba wo so won ko biem ena me se Richmond na ungobim oso ope wadoma ho enti wadoma de oba ye wo double size bed no ye wo king size ye wo queen size ye mpa no de chese ye wo the last room mpaka kraka umini ko no amuna ba umini ko no amuna ba ye wadoma Royal Hotel ye conference no so de ye kama pa
anope bubu sa se wadoma wen ebu akwa menhia nti businessmen for no ma mo ye wedding mo pe ba bia hold mu program bi conference room bi ye conference room net mi fani per 350 nti brawai ye sa wo garden place a do birthday bi na person odi no garden mu ye so ne ye free bi garden mu wadoma wo sani omani nyina enti na no pe bu akwa menhia ne wo 0558599679 0558599679 Rabna multi-purpose. And Ramishia me mami Rabna multi-purpose. And dance ye unyo madia. Yena yeje. Yena wo cement ni yokutano quality. Cement no popopani binuni ye kofabo. Enti uba Facebook ni YouTuber. Uba use me mami Rabna. O shisha ni nyomano. Ni nyine be wonderful. And then nam suono. Enti say ope iron rods ato ope roofing sheet ato ope cement papa pani bino minyama mu ye POP no enko ba bia enkoto POP bra Rabna multi-purpose o se pass odum junction o Kristo wo ye odomfo no enti se pass odum junction ye butuo ye wo nyoma ye disi adan no nyoma biebi plywood ye de bobo dan ho ubenya bi wo ho ye de bo sili ni nyina obenya bi ye Rabna multi-purpose. Number is 0243-602-815 0243-602-815 Richmond yaka no mame mponso wai na menchie me mama si kone ekwada so dwomu ho no u peniti papa dia me mama onu na timi wo pamatare na opesi ye niti na yese de ye difra brochira ba kwada so dwomu ho no wo bie mu se ku o se kwada so fu nyina dwomfu ni nyina urejimo nyame de ye ko se na no mekacho me se sofo na ho nyina enti mama si ko ni baby a wo bia nyankopon hia no onya okese pa se wo bia mu ye mfo na me mama wo baba Julie Love na mi amu ne mfo na waje yemfi ya tamfu nsem ye koda ye ni ye dasu owuvo ye sori ni ye wu se woduma nkuma teteka su nyankopon no na basa kasie no basa ye dom Kristo no na basa kasie no eda Yesu se kuwa enti dia tamfu shise ye nyina nyumtuvuo bi tonyom wose wokuye ndanzu ye ngu wose wokuye ndanzu ye ngu okuye ndanzu ye ngu nyame ama yeni ma huase wa hwe yenso ma de party amen ya osofu Holy Ghost abrantie nyame nhira na hu se wo join wo TikTok no enti na no pa ye be ma nyame amo ye be sore no ye be pege ni di amo na hu so no ankasa wo ye King of Kings me na me friend se wo ye chenchenku nyankopon my God wo ye kantan krenjie chi nyankopon ye ene mesi mesane mrane rough odoma nkuma na ye bio unim die ntia because ene ye 1st July enra me roho papa Richmond me ba Richmond na me roho ye na me sha akra video bi obi de Tony status na akra ketro be 7 years oh Jesus akra ketro 7 years na nsu afa no na akra na sebi wa film enra me roho papa nenso urade o maye koni e ba no o hye nso maye hye difeni ye mfibe mu no ene ba bia wo bia ye nyanse osode na se kura bia wano sha se wo de nyankopon ase wai bia wano sha se wo praise no ka se urade me da wase wo mu se sika ni nye bi de nenso de wo de ama me no mani so wo mu se me mpa e bo wanu ye ni nyama nenso papa de wo de ama me no mani so mama woni so de nyame de ama wate ena no pe ma woni so de Kristo de ama wo esense se wo ma woni so de wo de ama wa eno na ono se hweso ase hye de wo sa wo no
enti twere me yati asese o se ofrefre ni eni ho ma ne ye dey e bae Romans chapter number 4 verse 17. Romans 4 woman. Media energy ni mi. Romans 4 woman. Etire ye nan yi mu dunso. Me ba Richmond wo sere me. Richmond wo hwe ye ho. Hon konkro bebo wo hwe wo wate. Romans chapter number 4 verse 17. Was it, and God called what was not there to be there. Na Awurade Nyankopɔn frɛ ni eni wo ma no baaye. My God. O frɛ ni eni ho e ma no baaye. Anopedi ni eni wo abrabom. Me ma me nya ba ma. Madam vo awutie me yonko awutie me na no pe. Edie ne eni wo abrabom. Frɛ ma ne mra. There are sometimes I would do baby one brabuma. I didn't want to offer because one fra many Richmond wo hey na minister justice wo hey say my friend is a Richmond bra for we premier at the krone ma Richmond fa the krone emma osu no friend ni ho ma ne ye dey e bai anope obi hwe me on Facebook obi hwe me on YouTube obi tie me e wo Katachi FM 90.9 mesi anope so obi friend ni ho ama eni wo braboma ebeba Apostle Emmanuel Jenvi Foundation of Christ Ministry akura wo fie ha anope ka chiro obi se ye be friend ni eni ho ama na ba esa wo laki bibi wa abraboni mu we sikani wo botoma anope wo be friend sika ama na be se wo botom je de obi kan wo ho sikani botoma mesia no pe oba frama na ba anope mi ma me hwe me Wiesbaden Mainz Mama Victoria One King George the international King George anope za mo ba friend ye ni ho a ebeba Mesi anope se nyame be frɛ ni eni ho a ebeba ewajuma na this week na ase wuhu so ase ye beto ade ba akomienu bi na nipa ne kɔ ase sese kura na aduane na wo ye no wudi kosi kwa ho a ye nhye da nto ne hyew sa mesi na wo be frɛ dom wo be frɛ tofo ama na ba na ofrɛ ni eni ho ma na baaye anope di neni wa braboma wo pese wo frɛ na anope anope me challenge nya me baby se bibi ni wa brabom na anope ya frɛ ka chiro obi se ne ye be frɛ yes ka chiro obi se me se enne ye be dai ye be frɛ isan se twere no me ye tia hye se ono asafo Awurade Nyankopɔn no wo se yensu mfrɛ no de hie demu na obegye yenso na obeka nsema kasie hinta na odi ayi odi akire enso they are sometimes in life we do baby wa brabuma ade bi wo ho mama e wo sa wo frɛ because one frɛ sa ade na ade kro no emba
ɛnu nti na mede Richmond yɛ mfoto ho sɛ Richmond tiwoi sɛ mepɛsɛ megye bibi free Richmond hɔ a anaa mehia Richmond a mefrɛ no mebɔ Richmond di na mafrɛ no sɛ Richmond bra na Richmond yɛ de wɔbɛba akɔntuo no frɛ na no pɛ yɛbɛba mese visa no frɛ ɛna no pɛ yɛbɛba ayaresa no mese na no pɛ frɛ ɛbɛba anɔpɛ deɛ na wo frɛ Apostle Emmanuel Jamvi wo fi ha sɛ obi emu yɛmfo na Kristo emu yɛmfo deɛ a ɛne anɔpɛ yɛbɛfie nea ni hɔ ama naba anɔpɛ deɛ na wɔfrɛ ɛdeɛ na wankasa wo feel sɛ you are lacking wo lacke wɔ abrabɔ mu me se frɛ ne bɛba Kristo se munso mfiri me da hia dem na magye mo nso Yesu nim sɛ wo ko nso we mu pa me papa Jesus nim sɛ wo no ambanie bi ato pa wonim sɛ wo ne yɛde wo kɔ akɔgyina asɛm bibia no wonim sɛ wo bi atwantoro bi de ato so wo so a woyi ho no bia ɛnyɛ yie anɔpɛ wonim sɛ obi tie yɛ wona obi hyɛ wɔbɔ obi kora ka kyɛ wo sɛ wɔbɛma 10 Ghana cedis kora no wadi wohwamɔ na akamea yɛ sɛ ɔka kyɛ wo sɛ wɔbɛma 5,000 Ghana cedis gye tire de ayɛ adwuma Kristo nim nsɔwe a wonam mu na anɔpɛ mama mesi Kristo nim amanneɛ atete a wonam mu na anɔpɛ yi wonim so a wosu na anadwo de suom akyerɛ na anɔpɛ yi nanso wɔse frɛ ka kyerɛ obi sɛ ne yɛbɛfrɛ sika ka kyerɛ obi sɛ ne mɛfrɛ yɛdie ka kyerɛ obi sɛ ne mɛfrɛ ɛma wo paa wo a ka kyerɛ sɛ ɛne mɛfrɛ nkwalaa wajuma mu na wotwe mu busumi yɛtwa mu no kyɛ sɛ wontimi antɔn adeɛ kɛseɛ bia no ka sɛ wo na wotwe mu wobɛfrɛ adetɔfoɔ nnipa bɛba bɛbu so wɔ wo store n'anim hɔ the month of June when you sika nto bottom enti wankasa wo pie kura na wo werɛ ho but anɔpɛ me se frɛ sɛ wo bɛfrɛ sika bɛba sika waso sika tekasa sika ni nipa timi di nkomo sika nante sika ya ade ye enti sɛ na no pa obi bɛfrɛ sika bɛte na sika bɛba na wɔn ni sika no sika ni Kristo anɔpɛ deɛ na wofrɛ anɔpɛ deɛ na wofrɛ wofrɛ nkugu anaasɛ wofrɛ nkankɔ wohwɛ me wɔ TikTok wohwɛ me wɔ Facebook wohwɛ me wɔ YouTube wotie me Katakyi FM anɔpɛ deɛ na wofrɛ Romans chapter 4 verse 17 and God called what was not there to be there nyame frɛ ne ani wɔ ma ne baayɛ enti na that means sɛ na bibi nni hɔ ennua ni hɔ enti sɛ ne nnua ni hɔ na nyame frɛ nnuama ne baayɛ ɛma nipa benya so mfasoɔ de a ɛnɛ wo nso so ɛnɛ wo so hwɛ w'abrabɔ mu hwɛ w'asetena mu ade biara a wopɛ sɛ wofrɛ no na anɔpɛ yɛ bɛba ɔno nyankopɔn a wɔama yɛni awu wɔama yɛnim awu ase no mesi ɛna anɔpɛ yɛbɛfrɛ yɛdie ɛna anɔpɛ yɛbɛfrɛ bambɔ because just a flood na and a chief and running that now what you see mono a chief Accra and Potem Winina
asefem ye woni pedu obi wo ha ensuo ne fa no bete nam so no frɛ bambo se Kristo mo no ho ban ti no saa tam na ne nsuo de ne kɔ no video ba ko na mehwɛ ban bi te wo so ene nsuo na fam ba ko bi ba ma ba ko bi de ne kɔ nkɔfo tietiem nanso ofrɛ ye no ofrɛ se Awurade gyeme no saa tam no ofrɛ bambo ehwana mai bi ono so nsuo afa ne fie nyina wabetena wo no so no so papa ne nsa ene wotwe no mesia ne so obesu afre nyame ene obefre Kristo a obeso won nsa no watwe wo firi wo ha no mu ede obetie afre Kristo a mesi obeso won nsa no watwe wo firi mponkyere ne mu anopɛdeɛ na ofrɛ anopɛdeɛ na ofrɛ Apostle Emmanuel Jemfi wa ha yɛde be prapra kwam John the Baptist say me no me be prapra mfuturo na ɛwɔ kwam mu no ne mfuturo na me be prapra ye no di ono ankaza oye master Jesus no ono ankaza tukuwe tumi no ono ankaza eba entia de ebe prapra kwam the Apostle Emmanuel Jemfi wo fia na no pai Mesie no obi betie ma fre Kristo be so wonsa no wagye won firi wo ha mu ena no pe so obetie ma fre Kristo be so wonsa no wagye wo firi ohie ni mu wagye wo firi ahokyere ni mu wagye wo firi yare ni mu Oh Jesus. Also for you Abigail, who joining on TikTok. Me mama oba Jude love de ono so oni ye sori nyankopon apostle oni ye sori nyankopon wa kosisi ye bewie nyame nhyira no pa Lily lovers nyame nhyira Holy Ghost abrante also for Holy Ghost abrante mi ankasa mi nua prophet twene so for twene Holy Ghost abrante no ne mama Grace behwe Christ Redeemer bu akọ menhia awurade nyame nhyira mo pa Apostle Emmanuel Jemfi ofi ha enen no peye be frɛ kachi obi se ye be frɛ fa hodie no anope ye be frɛ fa hodie no ye de nipa bi makwa ko she prison ya che enti wontimi nde wo ho bede na anope yi wo be frɛ ansa na Apostle mowura mu no ma memfa wonko agya patas wai enne ye fie wurafo no o petas pa dia tu fie pa na chese wonamfo fo be srawa in fact o mani beje pa dia enu ani agya patas yeah, what else you know different types 60 by 60 rustic and polish 40 by 40 rustic and polish your basin with cabinet your shower set sink nini Japatas de yekuta all varieties o tas na wudu ni nyina bi enti tas fo na mutie me tiles fo na mutie me no efiru fo na mutie me na no pe enko ba bia se wo kwa akwaje wo tas why matia mo wafre
enko ba bia nkwaje wota so no afari akakra mu woduru afari community hospital no ubehu se dan bi ya painting yellow tin na be wo Japatas unya duwo pe na chese ye bo na mepa cho ebo no se usika na ode ba na anso akomaniga Gladys wo ukomaniga Gladys wo se mepa cho mitie katatie live worship na dan ko senior sister mi beduru kura no na se misika no kura nso kura na mepa cho me ba ho na me nu bedi nkoma mo won hihye bi wo ho mo beboa me enti mo beboa me dia na chese ne maba wo manager Gladys wo se mepa cho boa me na misika na nso manager Gladys wo be hwe pa ono manager na ni atena no ho ofe na wo bua dia manager Gladys no manager Gladys no na ni ati wo bua dia no ho ofe manager Gladys Japatas the Dr. Emmanuel Osemen say Japatas it is a wutie me na mo simu fie moji project kase me patron nye baby ani etota so nyame nshira wo papa showers of blessing papa me chia showers of blessing omo ebu akwa na kisa junction ho omo za bebie branch ba ku bi wo na ma wo kwa na nebehia wo kwa apostle Jenfi wona wo bo za showers of blessing jacuzzi pa me paso wo wunim jacuzzi no se dware yesi enjinejina ho na woda mpem na wo dware showers of blessing no nyame nshira omo pa apostle Emmanuel Jenfi wa ha Apostle Emmanuel Jenfi no me da ase Apostle Emmanuel Jenfi oh Jesus and papa ovia papa me mo akoba because the we also dey no wedi kan ti asase ebo nsanku wedi manyame ubo de wuta wedi manyame no in fact chese nyankopon no enne no nyame ma bi omutie na no pe bia be yira papa me mo akoba no pe obema se menje wo so ena no me nyane tie breaking altars no watch night no yes be chese na nipa nya ba bi kura no o matena nyasem keto akwa ewade man nsa so papa na je de wa man no wa ye no ho papa breaking waters no wa man no so wa ye ho yeah watch night service no papa na sorry boko de ewade 20 bibia ye kama da Yesu as mo ho ye de o nyame adom na mo mpaibo any experience na mo de mema ye nkakra na ne enamu sa nyame adom pa se ye sorry ya Richmond say selection nya kan se ya o baby anu atokoko no papa o de ahye ni botom me se Richmond kokko ye mfa nchi ye botom Richmond papa na oba no nyame di asem bi to makoma so Romans chapter number 4 verse 17 afa no obi di na fidie na to ha Romans chapter number 4 verse 17 papa me kind the amount or say and God called what was not there to be there na nyame friend ye ni ho ema ne bai papa verse ne ye me de nyame di to makoma so na minim de o mi ko biewe na me say papa me nnya me mancha apostle Emmanuel Jenfi Ofia foundation of Fresh Ministry afewini nebe yimfifi wa ope ye kira kwan a oho ne Richmond ye free ha ye bekwa kotwa apostle ekwan no na je so obi hwe wo Facebook approach fo no mo hwe me se omo ba omohu kwan no omohu direction nya ye free ha kan me wa na me remfi papa ene de nya me de ato ya akoma so se ye ne etie fo nche no bema say ewade nshao o se frame na meje wo so na makam sama kasia ni nioma se kasa the word and nioma that mean wan ka bi anya bi edoso enu na badi ba yiwa frim so ba fem ade wo yale enu mo beba obi o wa na za unim se asem wanti ena ma ya tudin asem wanti se e ba fem ade nti ena ma ya tudin enti say obi frɛ ebia na nasɛn na se wanka hwe ya wa frɛ wo kwa enti ye frɛ nipa with the purpose
ye obotaye bi ntia e wo se odi frɛ nipa eti obotaye ntia odi frɛ Awurade enye se bia wo ka Jesus ana won konkro na eno ano no dabi ufiti ya osi Awurade wa won ka hwe na wo ka Awurade sa Awurade dabi e wo se wo frɛ no with a purpose untimi mfro obi manemma na afa obegina ho na no wa won ka hwe na nipa no so obegina ho eden asena me frɛ wo frɛ Awurade wa botaye na enipa bia so wa ti asfasa si so no e wo so nya botaye bi si wani so he so wa nya botaye si wani so no wan frɛ Awurade ama Awurade ama adwuma be sɛn wan frɛ Awurade wa wale anu ma wale anu begu wan frɛ Awurade ewo akwantuo no mu a ubetu kwan no na so akwantuo no nya so mfaso ena no pai ye pese e ka chi obi biara se frɛ Awurade frɛ no wa hu ye hia mu frɛ no wani gye ebre mu frɛ no wa mra wani da so asa frɛ no wa mra wo bibi eye bema say Psalm 145 verse 18 kan wa mami Psalm 145 verse number 18 ababawa abrantie frɛ Awurade nkanche ni se wo pekunu eno ti na na kunu nyaye o frɛ Awurade nkanche ni se o pawo eno ti na wo no ti me ngono anopai so be frɛ Awurade wo fie o so be frɛ Awurade wo adwuma num so be frɛ Awurade wo blono ne so so be frɛ Awurade amanaba no abetie wo sufra minua ba ma enye Awurade den so be dwo fi wo ye hiam papa make English version no Psalm 145 verse 18 or say the Lord is near to all who call on him. My God. Papa ebetwie no say o person wo kire say nyame ben omo frɛ no the Lord is near to all who call on him. Anopai ye be frɛ Awurade wo adwuma mu ho ye be frɛ Awurade wo fie ho my God ye be frɛ Awurade wo mantam ho my God adwuma na wo to ayento no a shop na wa bia na ayento my God ye na daw so fie oh Jesus sabiem na oda stroke na ni wa to dem typhoid fibroid Jesus hepatitis B UTI Kawasaki ye biawa ye frɛ Yesu na be ye Apostle Emmanuel Jemfi yes I am 90.9 my God Messiah Katachi 90.9 Freware Papa we Katachi live worship 90.9 my God Freware what Freware Ababa wa Freware Ablete Freware Enye bade de so be ye wa wusuo wa yare da so wa da gimi so wa manye bi so my God na no pai mi jogoma ni mo chanu yes wo usore tu mi mo onyame abasamu my God so be Freware a enye ne thing so be ye Papa ntina Yesu asuafo no nam poso a kodo no so na ehumuri tu asoakye bo no ofri says the baby a omoduru dia omu ba bewu no twere ne so na omotie se Yesu hu meti yewu ko frɛ Yesu ko woso no ka kyani so wura yewu my God anopai me se wan frɛ Awurade hu Awurade Jesus one frɛ Awurade hu no frɛ Awurade hu no onfiu enipa bia nhyɛ ne nso sabrabo mu hia bibi no amfra won senka ade bia is command ye frɛ na ya gye bibia ye command yes ye frɛ eno ti na utwam no bi bodi anu otwani adenti a what is obi ye wa frɛ wa bo din yes anopai frɛ Awurade wa adwuma no wate we are in the hospital we are in the field utie mi yafru na ya we ana ayaba ma na bi no anya obi atwantwan to so bi ato so libata ya kabala ba shata ya ka my God ye be Awurade wo jam Jesus no do ojabe je yeso ye fenya mi wo jam ye fenya mi wo jam no do ojabe je yeso ye Awurade wo nsuo Jesus no di nsuo be je yeso Jesus ye Awurade wo sunsumu Jesus no di sunsumu be je yeso Jesus and now no pay me say no be frɛ no be te Jesus the overflow no obete no tentua obey wa kuma so anything Lazarus who here no my God Lazarus in yama no every Christo say Christo wa down for no wo Bible say Yesu ko okonya okofrem
Lazarus. Sorry. Papa no just said you were brabo no and let's obi be free Christa ebenyane yes die wu bia no ne so obi free di Yesu din no obo Yesu din na ade bia wu na brabo bia no ebenyane e wo say nyane by force sense na Lazarus no wu my God na Yesu Kristo free no onyane ba ye e wo say February no onyane ba etimi nya ba mi nya ba ma February wo fie wo wate February wo adwumanum February wo brono ne so February na so be February wo kukudrom ene ani bre so a enye ne den so be yiwa fi wa wo ye hiam ene ti obi to nyimi o say oye ma wo ye mu boafo February se me fra na obe Jesus live worship ready aye Psalm 145 verse 18 na nyame nyankopon be wona ofre won wonyina wa ofre no papa na je nipa 1000 nipa 5000 nipa 20 million kro fe nyame a wo ben won so ba frɛ ne nko a wo beba wo ba frɛ ne de wo beba na so wan frɛ ne de a oh ene la lai ha ho no ma frɛ no wate jadwendwene na frɛ Awurade esu ni ntimi frɛ Awurade o ja isunu na frɛ Awurade wo wa ho hiahiam Awurade be you afi wo ha mu my God Awurade be you afi wo amaniem Awurade be you afi wo adwendwem mini ba bia wa wo tie mi na mini ba bia wa wo tie yanka anopai so be frɛ Awurade a obeye wate mini aba ma esu na usu ni tu betwa amanie ni tu betwa wa how ni tu betwa apinise ni tu betwa efise wa frɛ Awurade say you be bompae papa ya bompae you be bompae is David kura bompae bi was Psalm 3 verse 4 o se na mi su tie nyankopon and he answered I was crying to the Lord with my voice and he answered me from his holy mountain Neje so odi ni suo ebompa Yesu fe nyankopon na nyame yede eje ne so o ga say oti won o su saa no am fe Awurade anka Awurade beje ne so go fi no to su fe Awurade Bartimaeus tie mu o si David ba Yesu David ba Yesu na papa Yesu cha na ni no ka sa mo mfa ne mra yes Apostle Emmanuel Jemfi Foundation of Christ Ministry Messiah no peso obesu ofre nyame ofre ni ho mane bae Psalm 145 verse 18 Ose na Awurade be wona ofre ni nyina Apostle Emmanuel Jemfi Foundation of Christ Ministry aferi ne be himfi wona ye wo Nyame adom echina counseling koso brano nyame di fo mfre ni eni wo abrabo mu mane mrawate papa ye bom paye sisia my God ye bom paye Awurade adana se ye bom paye Awurade obon fache ye bom paye Awurade ahoden ye bom paye Awurade onkonkuru tumi Ibi wanu ne bompaye ofio bi wanu ne bompaye wa dwumanu bompaye oblono ne so bi wanu bompaye anopai bompaye ewie bompaye adwuma mu bompaye o drive bompaye baby awo ni oye bia bompaye bi wanu bompaye le ka ba bo shala Randi kabala patos kedeya in the name of Jesus in the name of Jesus Christ.
kasa Awurade Yesu ɛna no pɛ papa mesrɛ wo wafrɛ mesrɛ wo na mafrɛ ɛwɔ m'adwuma mu ɛwɔ m'awadeɛ ɛwɔ m'akwantuo Awurade gye me so Awurade tie me ne papa gye me ne anɔpɛya ɛwɔ Yesu de biwa no bɔmpa Mashika baraba in the name of Jesus papa na no pɛ tie yɛne ɛna no pɛ tie yɛne Yesu ya frɛ wo ɛna no pɛ tie yɛne Yesu ya frɛ wo ɛna no pɛ tie yɛne Yesu ya frɛ wo ɛna no pɛ tie yɛne Yesu ya frɛ wo ɛna no pɛ tie yɛne Yesu ya frɛ wo ɛna no pɛ tie yɛne Yesu ya frɛ wo Yesu di mu ɛna no pɛ Yesu ya frɛ wo papa tie yɛne ɛna no pɛ tie yɛne Yesu ya frɛ wo ɛna no pɛ tie yɛne Yesu ya frɛ wo ɛna no pɛ tie yɛne Yesu ya frɛ wo ɛna no pɛ tie yɛne Yesu ya frɛ wo ɛna no pɛ tie in the name of Jesus. Osin madu gyina bia menti obi anka na me hu obi a my God sama Awurade amawade anyeme a Jesus me mo bo akwantimfi hwɛ ufia bɛfo afrɛ wɔ sunsum Jesus ɛna ɔmo toto wa no frɛ Awurade wate frɛ Awurade sɛ Awurade pie wɔ hɔ a tumi bi anya adwuma Jesus sɛ ɔbɛfrɛ Awurade a abɛyɛ nnwuma nyina bɛsɛe my God kasa Awurade Yesu nea wahyehyɛ ka akwanhyia me mefrɛ wo din ne wɔ so ɔde me nam mmɔtea hɔ ɔde me nam kɔmfɔ mi hɔ ɔde me nam mala mi hɔ mefrɛ Yesu din ne wɔ hɔ mefrɛ Yesu din ne wɔ hɔ Awurade tie me ne anɔpɛya nagye me ɛfi ma ho yɛyie ɛfi ma ho kyerɛ mu ɛfi ma penisiɛ mu ɛfi me haw mu ɛfi ma manneɛ mu seseya wo Yesu de mo rakaba yikande bereba papa zeka baba zeka papa zeka papa zeka baba zeka makore ya baba kela makaba rikaba zetande rikape makos rapika makaba bekada ya bala Jesus in the name of Jesus. Ose wo friend ye ni ho e ma ne bai Friend ye ni wo ma ne bai anopai ye friend kwa eni Awurade ni Ezekiel nam no nom kodru ba bia enompa na gu oi ehumi ni ho na Awurade bisa Ezekiel se Ezekiel enompa benya nkwa na Ezekiel Awurade anim sa wazo ba de wona wonim wona wonim ose Ezekiel frama makata tapa efi emframa ekwan nan so katalabala namra no mpani so na enkwa bebam na Bible say Ezekiel commanding frama commanding honam commanding blood di begu no mpani so na enyankwa ena no pe wa we yale me frɛ ayare sa de Jesus name wa wa adwuma say me frɛ adwuma mpajaye Jesus name tu adwuma no so
wa wo pa wo yes me frɛ wa soro ma di hura wo ya furu wa wo pa sika me frɛ wa soro sika ene to abra boso Jesus name kasabade Yesu ni ewuo ebe nyankwa ni nyankwa ebe fifi ni fifi no ebe soaba bebre ama menya faso ena no paya ni fre yedie ni fre sika ni fre ni monyam eba mabla bom wo Yesu di mo bi wa no bampa Yesu di mo fre sika ya baba yedie frankwa ya baba baby wo bia wa no bompa marika baba lika bala bosia de kabalia ba marika baba bala rizando bala makunda zika bosia ba bala in the name of Jesus sanebade yana de woni blom baby wo bia utie life worship katache life worship o frɛ wade anɔpai wate yɛbɛ biela na toma ma wa frɛ wade ɛnyɛ apostle Jamfi na wo bɛ frɛ no na ma wo bɛ frɛ wade tumi ni nim ya wie bi da wo so anɔpai wo frɛ wade a ɛnkɔ sister em wo bɛ mu frɛ wade wate sɛ wo gira ɛwɔ ba bi nso a wo gira wo frɛ na wo bɛte ɛnyɛ ba bia na wo gira frɛ wade a wote hyɛ so enye baby na ugina frɛ aba so bi gira se ho na wo frɛ wa oye dede onte dabi enu ti na Bible say one of frɛ na Awurade bɛn won na wo frɛ won Psalm 145 verse 18 yes na Awurade bɛn won na wo frɛ no nyina yes etini ye bɛn no ene ye frɛ no the ebenu ni efre no yes esense se anajo wo da ho na se wo yemu wo wo de woni ne dada mu no na be frense me yem ya mo na Awurade wo ba bia Jesus ne mo wo na wo bɛn won anopa Awurade bɛn ye wate mini aba Awurade bɛn yen mini aba Awurade bɛn yen Jesus yem frɛ Awurade anopa yem frɛ Awurade anopa eja se ebetime bi line no papa ma mimie phone lines no yemie line no me pese papa mi bie phone lines no na wo bonya midi tonkofo bi so efre nya mitumi di man nipa bi mu wona wa abrabo na wuo enipa bi adwuma wu enipa bi mu shebre wu enipa bi mu nkankwa wu enipa bi mu mpuntu wu e wo se enkwatimi bam number no 0249 0062 another 62 0249 00 yes 62 ma yemfa ofefo di hello okay want to me enyina so 0249 00 62 another 62 0249 00 62 another 62 Francis here na Awurade beje so Francis here 0249 00 62 another 62 friend now Apostle Emmanuel Jamfi emonyamidin to shebere so monyamidin to abrabo so 0249 00 62 another 62 0249 00 62 another 62 and friend nyame di for mompaye ade biara wo lake wo abraba mu no e wo se wo frɛ na wo be frɛ sa na ye mfrɛ ne sa akwa ebia wo betie ma frɛ Kristo no ebia na Kristo ante frɛ nyame di for mo sampaye no on frema de ewo business na na kofom wo sase no na adwuma ne kɔ wo sase ne ye beto ne yoma pa bete nei ye meto ye nkwa homa no so hello Pastor, good morning me ba jodin di sana gaza fi Pastor, free retire and the master. ye go zain Pastor, abra e dey na pesa o frɛ Awurade wom Pastor, no one
Pastor, me head and Pastor, me say born Bible. Me say body wo adwuma mu wa ma wate. Yo. Me say body to me the bo wo adwuma nu. Ade bia ye nkata ni mom de akata adwuma no so me bia firi ho. Jesus. Sunsum ko tire biara ho ma soma no adwuma mu ho. Me de yesu ma je kuni to twene. Jesus. Wo Jesus di mu. Amen. Amen. Amen, Papa. Nyame traw. Adwuma be ba wate. Papa you. Wo so betimi afre 0249 00 62 0249 00 62 another 62 yami adoma ochina no pa 101 free council papa council ko so china ebeba so ochina no pa na efiada no pa aya sole kese eti yami adoma yawada no ochina no anopa no nsia na yatenase papa yenkwa homa no so wantumi anyina so oma won twede 0249 00 62 another 62 ma yemfa we so enhwe eba na kate o papa na ze na network mesemo Ghana network no bi be no ojo nso create mi kate ni teji se ocho mu kwa chiri kakra Ghana network na chiri nsuo ma yemfa we so enhwe eno za kate o papa no so akate eno za kate oh Jesus Ghana network na chiri nsuo network yi ha adwen pa obi hwe nsuo agukura na oben o etimi ma kate etimi te ko omutimi kase ko wo ayi wodumu fun esu na ofun ti ga Everybody shout. Kate sa. Oh. Kate sa. Oh Jesus. Everybody show bia. Toza nyame adoma ochena. Anopa no nsia na mahase. Dumienu nam de aba na wieye. Ena efiada ne nso no nwotwe. Ne ya hyase dumienu ne ya de aba na wieye. Opemecha kwan ya atwema afali. Eni ne behia ya na mewo. Fokawa afali taxi station wo. Kajo no so besi Opambo Junction. Unya du Opambo Junction ne so pe. Hwe on sabenkum ne so wa Opambo Junction be bi o mo so na de am. Fa ekwan ne so na ebla wanim tenten so kan edan 1 2 3 4 ewa won sabenkum so edan na to so 4 no hwe na chi ekwan bi na edan wa fa na chi no hwe na chi ho obehun se ablosan bi so ya painting un yellow sa ablosan na ya painting un yellow no ehwa na mewo nyame adoma wo chena anopa no nsia bebepe na matena se emmo dumienu no na mede aba na wieye ifiada anopa nso anopa no nwotwe emmo awia dumienu no na mede aba na wieye babia obi a oha bia da so amane bia so no tugidi anamo na ebra na ewo Yesu dimu oje eni enshama pa ebe ya wodia minim babia wa oftie mi minim babia wa ofremi babia obi a so betugidi anamo a na wa wieye chiakoya ebe de beboa na ode anamo asiye ewo Yesu dimu amen ewo Yesu dimu Apostle Emmanuel Jemfi Foundation of Christ Ministry and then on network no in fact papa fran o mo frɛ on afi ne dem ana yemfa ba ku bi enka emma o pekia na akate ene ye ba be sori nyankopɔn ti ba bia wo bia no fa ho hye o sodie ni mu fa ho wuro o sodie ni mu na me ka wo sɛ nyame ya doma ɛkyena counseling koso Foundation of Christ Ministry nene papa me surprising go fu bi ene me se ba bia wo bia ka kire obi no nka kire obi se ene na nada nkwa senior papa na me captain of the ship ene me ni nyame ma be sori nyankopon ene me se me ma me Rabna boutique ejapata asefo aferi community canteen me ma me si kone kwada so ejobu ho no eni ye be sori nyankopon basa mo TikTok nyina nyame nhyira mo ejendus user 411 say no dia na mintimi mo papa wadodo Holy Ghost abrantie ni nyano ha otamechi den nyame nhyira no pa mesi eni ye ba be sori nyankopon Richmond sha se umiense nko no so ma Kristo Richmond miense nko ni ye
Jesus. Oh, Jesus. Baby, I won't be here. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Jesus, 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 Jesus. Yehovah Tiasi, Hunimdi Wamaya. Baby, I will be a sorrow. Yehovah, Tiasi, oh don't bury me, Gunimdi, Wamaya, Ampara, oh Tiasi, Gunimdi, Wamaya, Yeji Woody
moso eja wonsana bia wano ne etwa wo yotia sifo ye nyamie onwa wani ye Sina mende ubekase Onya miso Ao Anopena mende ubekase Onya miso Onya Mesima nyumu no sosa nyumu nesa Na mende ubekase Onya miso Mene ubekase Onya miso Na mene ubekase Onya miso Na mene ubekase Ocheri ambonu waso Na mis Enemeto Na mene ubekase Onya miso Onya kuboye yiwaya Ye yiwayo Na waya De Enyumwe me peno dodo Onya kuboye yiwaya Wa wushe mi wo Facebook, TikTok, YouTube Na waya De Je wotie wakatachi FM Yentusa yeshirano Yetutumo dada Nimdie ninyansa Esawo Ampara Nimdie Wabia ni wuso Nimdie ninyansa Sao Onyami akasio Nimdie ninyansa Oh nimdie ninyansa Sao Ampara Nimdie ninyansa Obiani niso Nimdie ninyansa Sano Nasibre Nimdie ninyansa Nimdie ninyansa Sano Yenamino Nimdie ninyansa Obini mentunime Osemeda fokasie Mema wamo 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 yenime Wasi Yedovu kasie
kesie nasibe yi waye obi peja ne nsa no tunu wo fie wo se wa ma ya wo la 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 ya do bu gasi yesu o si se ka tan fo ko anka ye ni magu ase se ka tan fu bi bi ko anka ye ni magu ase na so o nyamia ma ya wo o ma ye ni magu ase ye do bu gasi yesu inti mo ma yesu mo peja won sa de bi wa no ne to o ma subo wa ebio mama yema subo mire na waya adana nyami bebi ni me to sanyo no mama yema subo yenya bie mama yema subo ampara Jesus. Subo, and the month of June, July. Subo, July Bosumero. Now I am the Cassia. Osia Dumbi Woyesumu, and on I Saka. Yamema tumbi so June. Adumbi wo Yesu mo anona yensaka obi mie na no ye ntu ofiosa adom na yetiasi emuna ye obi ntenyo na se adumbi wo Yesu mo adumbi in the month of June emuna yensaka nyamenyo bi senchirane adumbi wo Yesu mo yensori nyamenye kase emuna yensaka adom na yetiasi emuna yeah onyamina tubo adom adakabada boshate yabaka sana yamfata adona yetiasi emuna yeah onyamina tumo adumbia yenya adona yetiasi emuna yakekaya emuna yaya entiwadia waye amaya oh erade yetumi yana wase busumi juimo wadia Samakaiba Azanta Maria Bro Selebekatu Ilibria to Saraba Ariamba Kadu Selebekababa
Endiria badu salamana makosha. Ose mema watafu waziwo tirase. Mema wauma ona samonachi. Udiria fansato wakomo yasonyanto. Mema woswa jinao. Nama shawa ni mojam. Ama wausa. Eya me di efreme wosi adie yo nyankopo. Mema woswa jinao. Midi efreme kantamanto. Nama shawa masho. Hey. Ahana yamede osimi dubeja sukesia da wani musimusi. Pirata fudi wachi. Severo nini dom. Kinyame wasenantiye wameli. Babra baba. Nantiye wamani obra papa oh me pese mi show bi mpra na no fai ano pe mi nyame ayawie atache nyame wa yawie foundation price of nyame wa yawie foundation of price nyame wa yawie ye nyame ayawie anope yesu ayawie ejuma samo ayawie akwanto no ayawie awon no ayawie empeja no ayawie ayarsa no ayawie yenyame ayawie akasebe bie ewoni bani so fie wano na yaso nyamia obi wo fie wa no kwa waje my pass, would it be bad? Yeah, la la la, no Friday. Oh, I was a mujo. What free you my pass? I don't pay any you won't tell me nyame wa yawie ata sebe bie e woni pani so ye bie wano na yaso nyamia ye to sa no kwaje sawa fi juma pass oni ba kwa ye ya pa there was a few out. So I bring you my passage. Jesus, what's if I miss it? Yeah, my the month of June. Oh, Caesar, Ebeja, Uru, Yenamie, Nasha, Menso, Woman, sits name, Nasentu. What's if I miss it? Yeah, my Jewa, Asubena Mieko, Caesar. Nasha, Nasentu. Rich, you way I'm again. What's a wood chance in a year? Oh, me, woman. Ojo, me, woman.
tundanina ewo tifonina ni mikuaye mebuso ayinuna meto makomase nase wasiwayi wananimwa abafuecha uwesia reto tundanina ewo tifonina ni mikuaye mebuso ayinuna meto makomase wasiwanya nibana wayafa Yesu wayafa ye Misaya wayafa ye Yesu wona biara efisa woni ye na ewo anopa ewia ni anajo obi mi ensoro no wedani abetu ano na waye dankobia ye Yesu rana jubumbo baba etuna maria kete biye shirama brisa Jacob nyame anopa nyame bana wayafa Yesu wayafa Misaya wayafa ye Yesu wona biara efisa woni ye na ewo anopa ewia ni anajo wajanya betwano na waye ye Jacobia ye Yesu rana jububo ebama etuna meria kete bien shiraba pisa Jacob nyame pansatu akoma so ne to sani wasi ye bese ni senie ya bega ni senie wonyame woyafa inano ni ebediasie la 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 ya bese ni senie ya bega ni senie wonyame woyafa Sanyu mwena David to osi efi mi mo frase adi mi besi enemre mi wo ati ni ninia na si for restaurant here warinja ye no warin pa yenda watne ni sa ebade tini ni sa wo juma mu ho ebade tini ni sa wo ababa so ebade tini ni sa wo wo no ma no so ebade tini ni sa wo yade no so ebade tini ni sa no mbra wo bra ho every me mo frase every me mo frase every me mo frase and every me mo frase every me mo frase ibi besi enemre mi wo ati ni dia na se fo wasi wo ri jaye no o ri pa yenda when I'm watching inside my God ewo ni bremo ono na wo matumi nyina ufie fo be fo nyina okubu odiri ase eshirani wonifa Jacob nyame yanini na mayeso yeso yeso yewana mia yanini nam ene ye fa July okutwenswa ni nana kansu tunya mabusia kwa bujata no oye sai kunim di franka jansama wo pie mo sin strabando wakufu Joshua na kujem adini na baba jini fare ba wo yo tuma kuma no nyansa boko woni mo je nyina ansa na wiase baba dio oya banka shedia wache budukumu ni woja fadu mpene matata oko wote wopoti boponye ye wako sabati na bawo chawochi
tia wate onyame yɛ tete botan ɛne akorɔ bɛto nyame no no wakye boa wɔdi awieyɛ na wɔdi ahyase o ahyadaba titi bɔkɔ bɛso mane ma wasase pɛsɛ so ewi mu nyɛ no nsa kyerɛ na sɛ yɛne ne nama yɛsiro sɛdeɛ no ma kɔdeɛ wɔde ne ma wɔabɔfie no wɔkura yɛ mu wɔn ataba so wɔma yɛne na mpem wɔ da biara da anɔpɛ wɔ wɔadi fi mo wofi bɛ mo sɛ nyame ne wo nama ɛsuro ɛfiri sɛ nea wɔte yɛ mu no my god wɔso se nea wɔwɔ wiase ɔkyekyere awuremmɔpɔ atamfo hyehyɛ ɛbɛdwiri apem lɔbidu atuto unifa wɔne wɔnkoa na wode bɛhwɛ na wɔwɔ bɔne bɔkɛtua sɛ yɛne ne nama wɔse wo dini wo nnwuma sɛ wo nsa no nnwuma yɛ me nwanwa wo ne yɛ hyadae sɛ yɛwɔwɔ yɛwɔ adeɛ nyinaa gyerɛ ne hyɛ so nyame no no wo sɛ no wo ne yɛ bɔfo Elohimu Elohika ane niyakupon Jehovah Shammah my God Tikenu ya mekatabu Obini minto sana mwaneza Tumini ure Salami ya nasujei Jehovah Rofeka Umanta pia muma ya resa Jehovah Rofi Arewa unimuma Jehovah Nisi Wasi erade na oma Ya wabi retumi Nadi awo ni umino Wamana wade doso Ebrati upoblo Na wampa bada Empo kwa shite Wasi isa wanechi Nansu wana wache Urade na niro Wina wade fufro Wade taba fose Ano mangodio Tumika Bavata I
so tempiname, ifanyame, washana ufatasi yudinaya. Onyamye kwama okumo. Onyamye kwame, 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 onyamye kwame. Oh Father, yes we. Minyamye uyo kwama, asibe nyamye kubo, nyamye ofa, miwe, ukwama, okumo. My God, aboni foja ne betwa. Oh Jesus, my God, say you may persuade your water, my God, it's Rabu and swear your water. Be one of your near fire said, I got a bush. So, assume you Nasadia mi una de que tu avio, Carabalaba, and then I can fatay, my God. I do when I plan a gas, I Aria Bocota, and one brother Radica, we are in Madika Bosch Keteba. Oh, Sidia Sipun in Pasiadiano, and all the Ashanians are working. And your man, Kaviasim. When I meet your son again, when I'm one only and two of you, if you're 4 people, what yet did you buy? More body, more body, more body, more body, more body, more body. Now, who's obedient on his app, obedient on a commercial? What's the other woman to Nancy? Namejingia bravo hivi ya sia opandia nige semisu eseme bina bobio mise ejane papa bai efan papa bai dabra papa bai efia papa bai ka papa bai edikie papa bai au misuon wasi adokumenti na asiko namejingia ka bravo hivi ya sia nige wasemisu
Anka was a muni man, I mean, I'm a buddy. Miss, a Papa Bay, Paudia Papa Bay, Ishla Papa Bay, and my Papa Bay, Sika Papa Bay, if your Papa Bay, Maynaya, enjoy, Which man in my phone, mommy? And nothing see, I mean, we've been to me last song. Awesome about me, so phobia. And the old in my bedroom. And not from see ya, mammy. Why not me fast, Sidamano? Obi the men to Sanu. Now, why not me wanting? And not from see ya, rich. Assemble a man can. And come on, send your mobile. Now, what shame you do much? Asana, will you, Mattia? Sarah na wakwantie the person big tears and some way na me wo boni friend ya na wa boni boafo enu nti senkenye uradia wa wo hwe me Facebook, YouTube, TikTok utie me katachi FM anka ye ni wesufo bia wo so ye nsama ye wia ye ngobo ye hopa ojiji ye ntata Obie ya no afaya free suminas Pansa to akoma so ne yento osisenkenye radia anka ye ni resufobia oso ye nsama ye wiaye no boy ye hopai ojiji ye ta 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 obie ya no Enti makume di Rusio Ewo ready Ena from say ya mami Nimuna mama benso Nimwa shwe matamfosu Misi meni eje radi kwa jemo Biara nye krunkrun se eradi Eradi neni madie nina Onu neni msube nina Enti ankasa kasa bebrebe Mishe obi nkunai Fiso washe na uti fo nyina nansu Omani ya wasana na bensu Obewe watamfu nyina basa Wonteje nyina bebu Obeshi watamfu nyina This is a prophetic message to you. Won't be free one akonya so adiena na ye wodia no. Won ma be free so ye ohini ohima o. Afisa se. Ochna se. Afisa se. Na wonso wa ye. Wasini review. Kawakume ni na fatu ye. Every say bidie beba no pa bidie beba ya woni machinka wojifa ozo me basu obi mranso afisa se retie metie from them number 0549 mami monwa Number here 0549 687
Yemeti Kumbre 0549 687 100. Mefa ko ba ko. Afisa se rade nyawo sentinel. Mefa ko ba ko. 0549 687 100. Mame nko fa me first caller. Okay. Yemfa your first caller. Oh, I am miss call. Papa and network in 0549 687 100. And I was the captain of the ship. So for Penini Ronso, I waha or Tata Mechi. 0549 6871 00. I don't know. I am miss school. MTN for a hard dream. 0549 687 100. Me fa call ba ko pe. Ene me na me captain of the ship. Me ba reach mo mi and senku ni so. Obi abo me high. Ma Benis Afri community canteen nyame nhira opa. Na na akua agogo nyame onhira no onye okese. Papa ne ko na ba 5 miss calls o. Ba ya na akate. Minim di entia. Apostle Emmanuel Jenvi. Baba, we so asa akate. MTN for mashedana. So for penyi be man be 3 minutes. Na papa, ye de fa ko no. Ye nsa echina nyame ya adoma counseling koso. No correct. Yes, nyame ya adoma ochina. Anapano one free council ni bekoso. Yeton sa free nyame bebia. Okay. Say Omla Foundation of Christ. I'm so bad. Hello. Me pacho ano pe radio you here na. Pacho. Wow, didn't you be free? Pacho them. Free. Okay. Papa Bompa Emano Mame. Everybody abranti shawansa yesre otumi ndi bone ho ban. Wa Jesus dimunti. Amen. Amen. Papa china counseling course of Foundation of Christ. Nyame ya demo chana pa no nsia no ya hyase. Dumienu ne ya de aba na wieye. Echa kwa wa afeli. Eni ne beyi kwantempon ne so. Okachi obi ase obesi ewo pambo janshina obekireo. Omcho pambo janshina so na onya duru ha. Nyame ya doma odu pambo janshina so obi amso na de no. Fasa kwa ne so. Yon sabe nkum so kan efie 1 2 3 4. Ni atozo 4 no hwe na chi. Ubon sabe san bi so ya paint won yellow. Sabe san na mu na me wo. Tu am na mo na bla na be yinshira. Na be yinshira. Apostle Emmanuel Jemfi. Same ready me so phone lines na amwa ye kra miss calls ababebre. E ba so wie na de wadanse ye beba. O pese obo ye nso a ye number ne 0549 687 100. O pese obo ye nso a ye number eno no 0549687100. Ye chia obi bia o jembre na otie ye nyame adoma efiada Paibo kesi ekoso wa Apostle Emmanuel Jemfi Assure Foundation of Christ Ministry. Big Joe Phones and Accessories, Rabana Multi-Purpose, Master Latif Motors and Spare Parts, Joy Assemblies of God Cooperative Savings and Social Service, Agasco, Kings Metal and Fabrication Works, Octave Music and Clerical Shop, Wadoma Royal Hotel, CK Fosu Electricals. Yamin Shamunyana, also person be boya. Akwanya no 0549687100. Mechia Jomas Haven International School. Nyame adoma papa china no yebebo o amuho dewru. In fact almost support you. Nana ya me was sending message from me this morning. I'm blessed. China mesa kan message no e de ama nyame nhira woni pa biara. Same lady asoso amasofo panyini Aaron or the lunch time no bro nyame adoma chi be hia ye frame nana dan kwasine